Mumano. Hey, yes, I will be kawa na efruntumam. Sir, kuma udi egu ye, ni nyina gyina Akabeneza so. Ene Kwadwo Nkansah eso. Na sɛ mu mienu mpanyimfo a motena fie mewe nanka, yebu nanka wefo a moka ho bi. Abusua edin Adwenepahene aka Enkrata mu Kinkon aka Fufukin aka Bema Yemfa ne yerenim enye fom aka Mitua na omote Mr No Pressure wodi ma chia pressure be de be fawo. Oba so a share video we na ehu ehia mi ye pa. Yesi Kwadwo Nkansah oya Ahoyaa pa. Na the same thing no so no, the same time no so no, ena Dr. Likee so ya Ahoyaa na Ahoyaa emu ne sei Kwadwo Nkansah nipa bi a onfo obi antu kwan da. Akabeneza de Nyankopon afa no so ehira no ama nne obi tse shefo 39 40 checheku ama tundra munyina ayede etimi ayede aba abrochire France mem what ya say na se ye hwemu pa de a Kwadwo Nkansah tena kuma wudu munyina no wantimi achebu bibia ono agasa no oye selfish oye pesemi kumnya me ka okra to no kra na me kantino nipa se menye ba me ka no kra e da to Kwadwo Nkansah sa na me ye me hwemu no me hu ye ene ye nwen Akabeneza a YouTube obianum so na te so no wo the movie bia ba abonten abusua ebeje wonsam movie no na etwagui mesi ebeje wonsam Yefre support and support you no me Adwenepahene oya ade na say ya me support o so oye na say enya de me support o da e ka say Lewin nipa bi a ofa amanfo odi na chi nyina no Lewin tu kwan afa obi ani na chi da o social ni media so e ma me Adwenepahene mfuma ni ye de ehu bi ana wa hu bi drop your comment ba Akabeneza de enya kura no nipa bobo mudin 39 40 na anu ya na oba France o checheku kropo de ene otua no wotiem na shefu so de ode nante ye na che utim se omaye namfo ababa ye nua na meka se Nyankopon enhira Akabeneza se watumi ayi ne yam apalewe ho amalewe Ahoyaa bewura ne mu ama ye se lewe o super lewe su se ai ena France no ena obi a YouTuber onya star alewe obi a YouTuber onya star na kwan be na wo fa so oba be ye o star na wo ye no lewe ye ka no kora fa nkyerɛw mimi nua no mentan ba me ka no kora kyerɛ se kuma wudu no lewe wo ka ho bi pa na gu ye woni kwa kuma anu aboa kwasea saa mokwa ase otan bi a na wo mumu no na mo de acting otan bia na ewo wo lewe ene kwa kuma num no na mo de acting but neno Akabeneza abesesem obe change game no Akabeneza change game no ena ahyem ena mo hu na mo nyam ho ba ene aka ni movie na ode aba na busua obi an follow Akabeneza na omo nkohwe movie na wa drop no am so omaye no series by series mesre obi an follow me Adwenepahene me di ho adanse da kire mo na apart from movie na abana kura na Akabeneza ye nipa bi a ne ho dwopa na sabi ade a me ya pan se na nsan ne ba afrim Kwadwo Nkansah watimi akọ Akabeneza ba afrim no Kwadwo Nkansah entime ye dai ensi ho ndi Kwadwo Nkansah ade ba ade party na Akabeneza woni di watam wonkoje wo ge on snitch on you ade ntina o time sa na Kwadwo Nkansah na wunim say sabio ubegyinam sa overtaking is allowed Kwadwo Nkansah na wunim say ubegyinam I can say movie industry nim sa Kwadwo oboa you lie bad ena ne Akabeneza aba shatter the wallet import be bie any company ni bi Kumasi ordinary brands ambassador honom what I say enti Kwadwo Nkansah hwe pesemi kumnya ewiase enye ade pesemi kumnya pa enye one way a wonim so wodin ba wodin no na enko ba bia ene Kwadwo Nkansah e do TikTok na Kwadwo Nkansah e de aduru wa bra Akabeneza eso improve no ho e de boys ne girls na etu kwan Kwadwo Nkansah kire me say why ena odi wachi a watimi age singing visa
edama na woni na ba abruchire pen Kwadwo Nkansah why na edi wachi watiwaje ayesinge visa enna ba abruchire unya bi o ba Akabeneza atima ye bi abusia so abasobote bia na yafa mo Akabeneza Likee Dr. Likee ebe mo asre Dr. Likee ebe masabi areho wo hu po a ebe bia de ebe pepa afiro the same thing Kwadwo Nkansah so betuma mo ayede asre ba Kwadwo Nkansah anya ade watimi ammo boys ne girls no shefu soso no abasobode ekoma shefu ene papa Kumase papa Kumase hey ene we de ko baba twetwa me rasta yo papa de Kumase so ya ade because me tie eye 3940 ni interview bia oye na oboye papa Kumase abaso kire se ono mpo oba na ne visa nsensem kwa na a problem kakra nese papa Kumase so no wo she underground ena wo so wo bu Akabeneza so kire se eye shata de wale aboa no amaniska a won so a sponsor a youth no na Akabeneza oye selfish ka we nyina kobeye Kwadwo Nkansah hwa Akabeneza so na sua no na ja Ahoyaa no abusua Ahoyaa e wo wiase no ye wo mutu ene sei Kwadwo Nkansah de no eye Ahoyaa o mu se mpabo ahye obi a obekwa o ka kire obi wo fro se akwa mpabo ne fake o mu se atade hye obi a obekwa bebe o ka kire obi se akwa atade we fake ba Akabeneza beko baabi a ka kire obi se atade be sha akwa we de me kura me de hye me de nya papa o akwa de papa Akabeneza ehun se mpabo hye obi a obeka se mpabo de kama pa o ye de nyina pepepe but Kwadwo Nkansah ntesa ade me hu Kwadwo Nkansah ho no Kwadwo Nkansah pese oduru baabi a aso obi amani tua no Kwadwo Nkansah duru baabi o pese ono kwa na ebo ne din ono kwa Kwadwo ba mu Akabeneza tigana won so na chichiku ne 3940 mu na amatunda mu edi France akone aba na nyina mu no ye da seda ebe ma France ambassador no woman no maame Sofia ye bona baso se watimi ma boys no ene o hwa amanfo a omo bato no mo ko fe pa mo ha bruchine bi na mo nko tabuso obia enye de enko hwa movie ni bi AdwenepaheneTv ne BeckyTv akabum ye free advert edama Akabeneza ye free advert edama Akabeneza sa watimi ama se be boys ni bi abehunu abruchire sa abruchire enye bete abehu de we abruchire esitie nta Akabeneza baabi a obia no utimi atimi wasopam ne wo ye no attacks beba wo so minim se fa sa no ma we so ena obi attack o ma oba efiri mu dia banyame obo so boss ase no obehye wanamu nananom ebehye wanamu enhira ebedi wachi lewe sisa suban na enhira no enye moho emedi usuachi Kwadwo Nkansah mede mentown Akabeneza bademahu ena meka ntira se Adwenepahene menye no mekam no kore because oba ye platform so BeckyTv a ensam no empire eko afa na one day also ya de papa abawa afa abuso abaso meka for tap send edama tap edwuma ko maso ya sna apeso se niska efra mo no ne ede ko Ghana kwande a tap app no ena meka for dama mesra o first time no app na promo code abehia e Adwenepahene no abogum obenya discount kama menda wase nyame enhiraw subscribe to our YouTube channels BeckyTv AdwenepaheneTV what I say drag TV so ye de Facebook yes Ariana page so ye de mesra mo follow ye man pages ne de emaye na me onhira won to nkwanam Kwadwo Nkansah sausuban na lewen ese wo se wo de Kwadwo Nkansah Akabeneza Dr. Likee munyina mu enipa baako ti mon kambom na odo ene ye praye uyi baako ebu ukambom a emu ba adwenbone obi tirimu a te ho efiri no na tutu akwan yi peace out Adwenepahene otwa supre kwabrafo waye kwa bibrim han bafo otwa burumu wode putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi